mennuanom awarefoɔ nɛ pas totwume si ni yɛade sua a ya din sɛ marriage vitamin c wɔreɛ mu sii bi a yɛfa a ɛbɛboaeɛ moma yɛmɔ mpaeɛ yɛho a yɛda wɔ se ɛso sɛ ne ɔbɛkyerɛkyerɛɛ wɔ yɛsu yesu mu nti amen obisafoɔ ye a yɛnhyi abi mu no sii a yɛka ho asɛm na e yɛ krip sɛ woma biribi wiawia aba awareɛ nomu

brown ẹsẹsẹ yẹn ma yà kò mà ẹkọ fọm na yẹn kúr yẹn ho sẹniyẹ bẹyẹ à àwọn arẹyẹ nà ẹnyẹ basaa mbí sam eti aduonu n kron kye mu aduonu mmienu ni sè pipo with quick temper no they can cause a lot of trouble wọn mọ à wọn mọ koko ẹsẹ atur-duro nọ so wọn mọ ẹhùn kwan yẹn hàn vitamin wẹ ẹbẹ yẹ ẹdwuma.

eetwa kuro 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 te sɛ de asɛm a wɔka n'ani anya hɔn no ɛma no ebufu oluzu ne ko nea ɛtɔ so mmienu carlossness aturumɔdze nsɛm wɔ baa ana bɛrima wɔn ne ne tia wotumi bɔ na aturumɔdze ɛyɛ abɔnten sɔfoɔ papa ɛde ebufuo ɛba oluzu ne ko deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa backing and necessary.

na okro nso ɔno na ayewei ɔno na ama wadeewei anya iye na ɔno na adeewei waye n'isi nɔ ma onipa eluzu n'ikoo dịɛ toso nsia naage m dɛ bịa na ọ dị biribi redwi awụ kunu ana ọyị asum dɛ bịa ọ nene ɛkọ hụ ɛyɛ hụ kasakasa ụyọ taa ọ wụ abụtara ndị ndị akọrọ anọ a oluzu n'ikoo.

gu ahomkokoɔ na nhome kakra na ɔbɛnwu sɛ ɔbɛkuuru kama deɛ ɛtɔ so ɛnnan as kwɛstions bia biribi nti n'anwa oyerɛ na wayɛ saa na ukuru na ayɛ saa na sɔrɔ ba ten atɛni na ɔdwi wɔn si a deɛ n'ano na ba sɛɛ ba saa a na wɔn a wotumi yi a anonu kura ho a ekuuru deɛ ɛtɔ so enum distance. Distance yourself yi ụhụ efiri adịa na ama abufuo aba no. Ofe waa bi kụrụ akọ na-ante kakra nafe yi ụhụ efiri dea ụdị abufuo na aba no. Abụọ na nsị, ụbọchị kakra na ụbọchị dwe, ụbọchị kuuru, dea ịtọ so enum na esia be patient. Si akwụtụrụ yabụ akwụtụrụ deɛ etutu mepɔ.

Obi a wọn fa saa vitamin wɔyì a yɛ ku na leɛ bebia wɔn nywinywa ano no diɛ di kan ɛde stress a ti yi ti ɛna brɛw diɛ ɛtɔ so mmienu ɛde chronic pressure ɛma wɔn nya mungya borɔsoɔ diɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛde stroke ɛna brɛw naafe ɛnan ɛde divorce naa wɔregya yiɛ naafe kodwa okura ɛnum ɛyɛ death owuo ɛna bɛbrɛw nnɛ.

O oh, Jesus te amém.